Omande share mi chechi obibia emo son for pie appear near my freeman. Omande share Freeman the storyteller and cultural integrator. Say nany da edi kind omande share motion me phone in here. Mr. Mamon subscribe me YouTube channel na mame na bring na metimi etwa mfonini papa abechiremo. Medamasi. Yo ene day so masama me de buy ni say fa Nkranhye Asem lejai ohu efri wumu ene masem me de buy no fa Nkranhye Asem lejai ohu efri wumu yo mind share se wo hwe ewiase a de opesa wo ye nyina no nya Nkranhye ade a opesa wo ye wo wiase bia no nya Nkranhye ya ade bia ehia ewo wiase ni se nipa bia no wontumi nhye wo hu nkran a ade bia ni ho a obetimi aye wo wiase omande hye Nkranhye anase Nkranhye Asem ade bia enipa bia opese utumpon ewo wiase a ehia papa hye wo hu nkran da bia odasani minua mebusuafo menamfofo bia Nkranhye wo ade a woye nyina wanama ntuo mu nyina da biara ewiase ade bia opese woye bia no wanhye wo hu nkran a nya de obetimi aye menhwehwe Nkranhye emfiri obi ho demomu no hwehwe Nkranhye ewo wankasa wabrabom eni obra opese wobo eni wawu mu no hwehwe sa nkran ni firi wu emiri bebre no opese woye bibia utubi ka kire nkofo na edipa yebu abam sa nipa na wo ka wasam kire no ebia sa ade no ontimi nye sade ne nya de obetimi aye enso no sade ono ontimi nya oni Nkranhye bie wo ne mu no na jese sa nipa no wa yedey wa ka kire wo se wontimi nye enti onhye wo nkran bia nya Nkranhye wo wankasa nkasa umu Nkranhye Asem anase Nkranhye ade bia ehia ewo yabrabo nyine onuadofo se ewiase wo bobra nese ohwiase a ahwiase enye ade bia eye aniwusem enipa bia ohwiase a ewo se osore enipa bebre hwiase a omontimi ensore nenso no ohwiase a ewo se wo bo hompae na usore ejina wona so na abrabomu ahwiase enya de a eye se wontumi nsore wo wiase bio ewiase ohwiase a wobobra ne se ohwiase a eno maw shedding eno kyerɛkyerɛw ekwan a wobefa so a wobetumpro ahwiase enye animguase abrabomu ahwiase enya de bia eye animguase na emomo no eboawo na usua ade de bia onuadofo enedey mi hye wo nkran se nya Nkranhye ewo wabrabom enipa bi ewu afiwiase omo anya Nkranhye enipa bi epese omo ye neoma bebre a omo ye yare ne ade enti omo ntumi nye nya Nkranhye wo ade a opese wo ye ewo wiase ewiase bibia opese wo ye bia no se wa wo hye wo hu nkran a ubetimi aye memu wo hu abofia menka se untimi nye se obi eka asem se untimi nye bibia ka se obi antimi anye kora na ubetimi aye hye wo hu nkran ewo wiase fa Nkranhye neyi ohumum free
ohu ye ade bi a enye papa ehu ebema owra ho nkranhye bema wasere enipa bia no osere a eye eniminyam ehye Nyankopon eniminyam enti fa nkranhye ehye wo mu wo abrabo a wo bo nyina mu onuadofo se ewiase wo bobra na wanhwe ho a unsua hwe wiase demomu no ye yan efreni se bibiman no enche bia na ye bibi na ade na anye ya na ye yabamu abu hwe ehyen anase ka omo eye ka no so hwe history a omo ye efeli sa hwehwe asesa ansa na omo ye ene ka sisi a yetremu a ede tumi eko ena de eba onuadofo bomodin ne hye wo nkuran nkranhye ye ade bi a edi akotene ewo nipa ya brabo onuadofo hye wo nkuran enipa bebre yare a omontumi nsore uko asupiti anasa hospital a enipa bebre yare a omontumi enye hwebio a omuni ahoden so mbehye omhu nkuran onuadofo ene otiwiase hye wo nkuran se oye bibia hwehwe enipa a ebetimi ama wabrabo no aye papa ama waye odefo fa ohu dija enipa a ebetimi aboawo na wabrabo no aye papa hwe nipa ebo abrabo a eye abrabo trene a ubesuasua wo a o brabo no ebeye brabo papa hye wo nkuran fa wo mu se nipa nyina mpo entimi anya wo ubetimi aye bo epo bi wo wiase a sebi uwu na ukokora na enipa bebre beka se asumasi ana obenti ne beye saade egu ti se kwa menkroma hwade a obeye wo wiase okoda dada enso ene yeda so bonedi omande hye wo nkuran e wo wiase nkranhye sem eyade bi a eniji enipa ba onchen a mema omwere wo hye wo nkuran wabusua hye wo nkuran se nipa bi ba onchen besre bibi wo ho na se unibia mema owere wo femka nkranhye asem ekere wo mu ombefri wo nchen no na omani age onuadofo fa wo hu jija enipa ebo ebra eye brabo a eye trene fa wo jija enipa fa wo jija enipa ebo abrabo a eye abrabo a eye abrabo a ehunhia ewo wiase a kese eye abrabo papa onuadofo bomodin se ubehye wo hu nkuran wo wiase nkranhye yade bi a ehia wo yabrabo nyina mu onuadofo hye wo nkuran da bia onuadofo se wo hwe ase kora asa sori gina wo naso na hye wo nkuran hye wo nkuran da bia onuadofo nkranhye yade a eye papa saa nso na meka se sua bibi wo wiase kenkan enwoma hwehwe nimdie e wo wiase na hye wo nkuran hwehwe enipa abe wiase a omo abaye nioma bebre a omo agidin a eye ade eye papa ne sua omo ene dey ade bi a wiase wo pese wo sua bia na obetimi asua hye wo nkuran enipa bebre wo ho a wo ka wasam kire omo a omo ebebu abem sa wo hwe na wo wadamfo bi ne sa wo beka wasam akire no na obebu abem a menka sa asam ne nkire no hye wo nkuran na ye waade ne momade ne wie pe ya wo betimi aka kire sa enipa no enye bone
ewiase ye hwehwe obi a obeboa e wiase nyese bi esika nko ana obi a obehye ye nkran da bia hye wo nkran na yi ohu efiri wo mu ohu ema wo ntumpo odi ehu hye wo mu a ewiase bibie ne ho a obetimi aye woni nipa bebre wo ho ne so mo de hu hye wo mu a ka kire wo mo se da bi wo de ompesa hwehwe ekan hwehwe abrabo papa hye wo nkran da bia onuadofo oda na osori bia na de nyame ase ne hye wo nkran hye ade bia eye enigisem hye wo nkran ade a obi antimi nye no ka se wo ubetimi aye ade bi enipa bebre beka se asomasi da bi ade wo de untimi nye ka se ubetimi aye ka kire wo ho speak to your inner spirit wa yi na etiw mu no sunsum etiw mu no ka kire ne se ubetimi aye obi antimi anye kora wo de ubetimi aye onuadofo hye wo nkran hye eye ade bi a eyi edi akotene ewo ya brabo mu onuadofo hye wo nkran wate so woni nipa bebre nam na negative and some negative nko a hwe ho firi nipa no hwehwe nipa a eka nkranhye asem nipa bi ebeba on chimbia ma omu nkranhye onkwala ma omu nkranhye da bia medamase omande hye eye Freeman the storyteller ni ya apenu ama Freeman mo subscribe me YouTube channel na ma na bring na metumi atwamfoni abram onuadofo hye wo nkran da bia wate ewiase ensa nyina anyepe ade obi ntimi nye obi betimi aye enti hye wo nkran medamo nyina ase omande hye bye bye